na o hwe me eye to eye sa upeja kosoro na me so me de eto fama ma sa ayo mate me da se nti me ama kwanya no me da se pa na kwanya no nyamenya okese na me de hyase wo da obokrate wo sama ba ha doso na me hyase me nchia me ma me owura mankwa owo gan oduma se mommy me do paate nyamenya okese ma me na wo nsha ni mira mankwa nyamenya mokese ma me na me do be hyase wo da obokrata me story okay Ghanaian Times na me de wo hyase wo Ghanaian Times wo be kai say Krobia Sante Technical Vocational Institute and a school from kwada eye basabasa sese nioma wo school hon moma ekwowi akire no na chese school no kanea enuane wo store room kase wo hodo mo be yensia kwada ya sese ni nyina na asem ye ba ye no na oni ombo moden eche enkwada no ba se aduasan kro 39 na sesia ne amane a Ghanaian Times de ba ewo katafa etoso miensa no ene se enipa duasan kronya school for no ya emra eso omumu abanche wo mo no so ahu ya de oma kwakogina court ewo Mampong district court na ekowi akire no court ahese school for nkwada duasan kronya na yefo mo nkotwe post for kukum ekosi eda omodi asam na hye na eno no eye February 2nd ene na sije wonim se February 2nd ene na wochwe ma wodanti mpato ya no aya hompo ai ai 2nd February ene na wochwe pepe asamasi yana na wonim nti sada no na court de asam na hye mo besa atena so sije wonim se nkwada 39 na ye chi wom no emu 27 ena any 18 years into omu ye juvenile sa se no empanyefo kyese omo no ye de omo bekọ eye juvenile home na omo maka no de omo kwakọtwe posifo kukum sa so omo no ma di free enfiri shedu nwotwe na ede kọ nanim na wo hwa asam ebeda honom no a orura asam oboaben kwanso no ene judge ni a wotena adwam na eno ena nkwada no yafo na nka wasese ka yemo bail ena da bi kọto se da bi eye ntemu dodo sa obeka so pebele de man kwara yi ena no ti krompo do ACP Kofi Blagoji you know ena ye head of legal and prosecution Asante Mantem no chese womo no enkwara ne omu nyina ne 39 ebi wo ho no mogu so hihye wo makira kwan enti osi we mu amache wo no omu bela emwa enti ne court tieti afano ne nyina ne obi ansem a woka no ena womo ayese omu konkotwe posifo kukum na omu so omu nya nru bia ye omu tu posifo kukum ye no ye fo omu ko juvenile home na ye February 2nd no oma ba na ehihye bia wo ho no ne se dia sene ne toaso bia no omu de aka ho na asemba konso no si asenkwara na sese ne oma no ade bi o masa no school mu no omu be nkwara nankasa no awofo bebe sa cost no omu no betua enti eno so eho asem ewo the obokrata Ghanaian Times ne fa etoso miensa no edan chenso a wo hwe he ya student loan trust no eno mo chese se no digital payment platform bia wo mo de betu dwa no eno so no ebe hyase ayedwuma ewo kratafa etoso edumiensa na echemu nankasa ewo ha ne de ma mehwe ne ye na mefa ma pepepe enti enie student loan trust no womo set up na eno no digital platform asekoba se wo pese wo gibisia ni bi na wo de ko school fees ni ade na wo pe ho akwan a sa kwan no na wo befa so na wo mo chese mo da na din December bosom etwamu no wo ye afi etwamu ya na eno no osi pay engine sa na edin eda so no etie na wo mo chese ebebo ye pa ama wo mo gibisia no amama hodro so ene wo sensem visa Mastercard ni weni no betonya kwanya na odi etua nti bia ase waje bia woni Ghana wo be bia ho na wodi udwuma no akwanya so betumi etua no eno so no ewo ho no Edema Chief Executive Officer Edema Student Loan Trust Fund ne ye na kwakwa je ye boa wono ena dia to Ghanaian Times anim ese omudi we ebeka ho no aboa ye pa ma omu etua wo mo eka no etumi eya oyesinto ne ha bia enim nya fe na babia obia ne na kwa ha owura ha ofa ha o digital no afa wo phone na ne say wo Mastercard na say wo Visa card na chese wodi yekọ wani ma ne sente no so eho asem eda ha na techima MC so na de aso akọbọ fom omo chese 6 unit classroom block and omo si edema adiana school say yetie ya yeka school adan eho asem school mu nkọbọ no aban ka chipani no ho ye Benjamin ya ojako wono na wodi sa dwuma no na ni sode hunu no ene say adiana model basic schools
eno ewo yoso ewo bunu is mantem ni mu no wo mo ebenya adankra papa nkwada ne betena mu asuade eno so ho asem ewo Ghanaian Times da obokrata anim na eye wo hwe anim ha ya yewra Samuel Jinapo oyesofo no hwe nsase eni emu agudie so na yekasai no wo hwe sadia enhyehyɛ etie ne nyoma ekono a ase atadwe tedebi eye aba wo honom ya asase mu ewo kratafa etoso edubako na de echemu nyina no ene se Ghana ensa kasika $4.8 million ebigu akire de e fi World Bank honom ni nyina no eye entotoe papa wo mo ehye se ebekoso na ni nyina no so no mo baye fiti June de kosi December 2019 no wo mo cheso mo ye monitoring ehye se ye bubu nua wo si edua ensase ne ye kwaya ye se no se begina ne ade no ho na World Bank edi se sika ya ba we no eye the first or for payments and beba eno no ye emission reduction payment agreement into bedi sa adwuma ni nyina wie na World Bank be sa pa adwuma dia odi esori no na sa sika we no ma jejem to we ye de kan out of enan a ewo seba no na ababedru into hwe ma Ghana eka aman makomako edunu mu ho a eye sa ehyehyeye we no eka wo ma World Bank dia ba ya wo mo ehye ese anya hye krompo no 6 million hectare stretch of ensase eni emu aye abodie mu nyansape ene ho totoye ene se obode nkasa siesie no ye betumi asosteni na ye kokko adwuma ene enwumadi ahodo ne nyina so no adeda ne kwamu eno ho asem e wo ha ma boboso ade ama na sije ma me famra daily guide mu sai madika ti ho kakra de ama anamo a general secretary Johnson asemu chairman Edma NDC amanyoko no Johnson asedu nkeje na general secretary na ase akama no dodo na ni gina ya wosiye eyi Haruna Idrisu free honom say leader Edma minority e wo parliament any said your daily guide hrem esa wan padida da John Dramani Mahama kra komu bi wamwa oyigno no ene ehon sam no edaha na wokan mu a omo kyese National Executive Committee no eye NEC ade enkita odi ba say appointment bia ne sesan bia obia no obia ntwen so kosi say omo bekwa akwoto aba me ayi Franka tuni obedi party nanim ansa na sansa kraye we nyina no ayedwuma ne nyina no still omo kyese yewura sie dunketia amfa nya adwuma wantie NEC wantie John Mahama ene ono akoye ekoye sansa kraye nei emrase medwafo besa diosi wo Adom kuma ne fam no eden krata ba bonten kire se wo mo de anamon na mpanyifo da to wo mo nyintum enti wo ma mo te ho nei na no ento so nkosi me na wo be flag bearer enti wo nya candidate party ni ma na wo no ateki sa decisions bia asase dada no eno so ho asam edaha na emrase medwafo diosi so wo Adom kuma ne fam so no o masam no edase ha na Kanda cluster of schools atedenne ne nyina ne second lady Samira Baumia wo say wono na ni sori hunu baako ene se enwoma sua begina ne naso na nkwada eba no asua kenkan ye de kenkan hye wo mu a ye no bi ka cho se wo pa bibi pa de asie bibini a ya fa hya chwechuru mu se bibidi benya da ja fa buku se mekan koye kwakwen ebinom omo pa kenkan baako se aso bi amani tua no ha won pa kenkan baako na so Samira Baumia second lady se won afato ne ho so hwe se enwoma sua bekosom enti wo hye mu a Samira Empowerment and Humanitarian Project ekoso no wadinani akyeremu ewo Kanda cluster schools akwakosi ICT hub ene ede computers ne ade aguntero no learning and literacy center na books wom ICT hub ena computers na wode bi aguma ma oma ebehye se nkwada no adesua ebekwanimu na omoso anyini abeye mpanyi papa na nya mpanyi esese ne mase ama na nwa poda bi obesua de hunu ne nyina no kenkan de ehye nkwada no ho eno ho asam ewo katafa to so miensa na medoko katafetu sunsia na agrada ne da yi na asese no court obontre ne judge ni no ese se kwadubofo no anhwe yi a na agrada case no mode ababeto ho no na asem no be dismiss obeto atwe ne ba bi kra de na aba Accra Circuit Court ekwasetena na entrene ya wode aba nyina no ene se heavyweight champion International Ministries of Penny ne maami ono ate aso ye Patricia Siedu Akrantin na dodo fa na agrada unim se womo HMC they say no court abomodia de hye bi gwa kwan so ade nya efiti October 14 ewo
na guidance work there. Last year October 14 or 2022. Ena na enwo behia se kwadobofo no e de wo mo enkrato mo wo ene fact wo mo woni na baba dan court na court gina so kwadu mo de bo mami kwadu be se num charlatanic advertisement o ye ka chen kofo so mo form si camera no beje no adobo na mo ma wo jeje o musika wanya ama wo mo eno achi so niema bi ni charges bi ekeka ho ni nyina no court che se wo mo ntumi emfa sa fact no emaye na court atena so edi asem no enti he ana Evelyn Asamoah na dia to kwadobofo nanimo ASP Mano Halega wodi atu nanim say ase omo ye delay enioma so hu delay enioma na DSP Sylvester Asare na de beto court anim say wo mugusu edi hu dwo mo hwe mpo say charge sheet no wo mo ebetumi asesa no na asenie no ato aso nti ne saso no court no ama wo mo akwakosi busu ye besi wo gifo bosome da to so de no wotwe esa ho na mo fa enkrata asem ne ade nya fact bi omo no wo mo enfamra na asenie no ento aso no so ho asem wo ye delegate na me de we emount wo delegate mu a na enipa miensa obeka isa endi samanyoko no ko Cape Coast na wo mukokwoto aba na wo mukoyi emabo no boaboafo na ema no boaboafo no basa ye bi esori wo honom na posifo nam so achi nipa miensa Abdul Halid Shai Bududu afa no Lu Razak Ibrahim do afa no Ga na Dauda Mohammed Nazir wono so wo mu ama wo mu bela eno no 150,000 Ghana cedis be nipa miensa no nti asema edaha enie na eno achinti obakofo bia 50,000 Ghana cedis bail ene de ma obakofo bia na Accra Circuit Court no na etena asem no so wo mo hye se eda wo mo de asem na hye no wo mo ebesan aba na emra no ene sade etene nyina no omo de dwuma wo nti eno so eho asem ewo the daily guide da obokrata mu dia me di wie ama CJ me fa di wempo de me di wi ama daily graphic da wo krata yi mu na ene aban no so na kokobo ene kasakire ekoma no se sika mu didi dwuma expenditure no si ye we project we ni ade no omo hwe na omo entity so wo hwe asemi ho a Dr. John Kwate one e director research Institute of Economic Affairs na ode ensemo atudwa na wo mo de yafuto no mo de ma wo mususu se wo sa ba na hwe kwanya ode ni sika di dwuma titiu eba no free SHS National Cathedral no aba ne hwe no titi enioma sanse ene no oman no enhyeda enyina yesa obi beka se sika no wo no ma abroso nti no ye betumi di bi aye de ye de eye no nti CJ kakra wo ha se ya me de ema no na me kwedie ai na me sre ese na aya nsre ade da ho sa ho aya nsre da bi de me kan de ya de sre when anya birthday CJ ya de sre afi na obeba birthday no so de me kasema asempa me da se pa enti CJ ene say eno me boso na me braso she dobro ene so atwa ma obre na so some me here wo de ma kama Hebron Forestry Commission na forestry form post na omaye wo Hebron no CJ mesrewo oni forestry mpanyifo nkasa se yenim se ehwo no space omo wo no esua entu bedu ho no kasa kese na edinua eba no na bia ya che omo aginagina ho no na no fiada ba ko pake na space ni ho nti de to nyina wo kwa mu ama VIP be the passenger side na be sheka de to a na nya sema ye nika enti yes forestry for space na wo hono no eso a cars no motrom na munim so ni nkrata enti wache na mo mani free kwan ho ko ba bi obetumi akopake Hebron na wo kan de se obi ani wo free ensawam na wo ba wo free dobra na wo ba Hebron amasama just David bi amasama kra de no watire kra de so ti amasama enti yes forestry for space no e wo so a cars na omomo jirija e ho so ye sum light bi ani ho entu frechire ne wan sha wo hunu se cars ho man ne to hwe kwan mu ye pomo chew CJ yes omo makas ne park ye e ho so a omo yomo fro na mo fa mo ko ba bi omo kwa park wom okay me da se pa me da se na me ko why happy birthday I don't know so fine so sisia Dabi enti no na Kofi mate me wie Isaac Jeffy na ye wawoda owo adenta na Isaac babia obi na happy birthday sonko enkoma sanso
ɛna Vincent Nyako no ɛwɔ Finland ne ɛyɛ na woda na yɛsɛ so obade ɛnhyɛ mo mienu nyina na ɔnyɛ mo kɛseɛ ɛda Samuel ɛna ɛrehyɛ mo a happy birthday nti Isaac Jeffy ɛna Vincent Nyako ɛnɛ ɛyɛ mo mienu nyina ma woda da Samuel sɛ wɔ so obade nsɛm nhyɛ hoɔden ɛne nkwatenten ɛde ma mo nyina ɔnyɛ mo kɛseɛ no ntomo nkwanam na sɛ galamsey nsɛm bi wɔ hɔ no ma na ɛwɔ se yɛka ho asɛm bɛkwa important ho ɔkyena nyame adoma yɛbɛka ho asɛm ɔkyena mate ɔkyena yɛbɛka ho asɛm